Naja owo no ese sasa enkrofo a wodurade abrikoi wanyai esumi akiridi a menhwa woda na memfa anka memma mpo ho nanso abrantie na wonyame adua ba no wonimu nti wase dabi otwedi ampon no na mesom no enam saa so ama papa eyi nani afiri no so enne onyankopon adom wapagya yenua abrantie yi wade ne namu waye no sonfo waye no sofo sabra me ne wo kasai wadu zonal pastor etu wase ade anyame anu yi eye no onyam hye kesia ema no weyinti sa adwuma me boss yi okura 1 million yafa MY na adwontofo yi MY no sa kwan no so no hye nyame anu onyam eno a ena ya maame a yefra no obaya nchuwa ono de yene no nenam adwai mu wase afia etwam no ohye onyankopon bo so onyame domboa no na afida eto no ne ma ene nabusua na omu nyina tinkwam no mo ahoden na otimi ba enhyiamu mu sebia obeda onyankopon ase so fani wadaroma wabre ye 2 million se ode eboa onyame adwuma no na ono so adi saa asa ekoso yi ebi odifo buadu enso abofra baako ena ekasai your friend Samuel Wiafe one also as a December 2005 sa onto enfri baby a otiano na onyankopon apese ode ni kodi dwuma bi baby wantu na okroyia mu wotena ha na afi okoprai pra no na de ni kobiye odifo buadu enchen one na wo ha a December no to aso bai sa pra ne de efa so onyame de ni bedi dwuma bi nyame adom ne ho atono sabre ameka sai abrantie yi wawa sokoban apeso ya ono na wo ye dikin ewo ho saniema asie yi wo se ohu se onyame nani ewo no so ye hia mu se ya okura 50 Ghana cedis edi de onyankopon ase weiti adwontofo adwuma yi saafo ni nyina gidima moa no ne ya ne wo eni asa enhye onyame anu onyam de onyame ayi ebro matwen so se maamo ni dinya adwontofo wadawroma over to you. Ade anyame aye aburu madwenswe ebo ade anyame aye nenko ade aburu madwenswe maja wasre Kasia na mima ni dinese akame kura
yes,